Medewo eko Adansi Asokwa Mansin Mura Albert Dakura wono eno ya ban krache penye won potem hodomo wo se ya nan penye forecasting bi say ehunidie mapa eno ene Kristo suman kasa na odi ato manfo nanim sa ehunidie hu hia nto made ye nyina mu ni wo mo bibie mu no wo mo enhwe se ehunidie ebedi omani mu kan Albert Dakura ena ya aba na musini wa Adansi Asokwa na de atodwa se efin eyade a ede nyarewa eba emwa nipa kora enunti ena wode anigye ene abasobonsem amane manfo se wonum nyina beka bomu no masiesie mpatam ho ama eho atenwan wode nsem yitudwa aye me anigye so se ye ba ye so Anhwiaso eman enso agye efeso apie aba edom nyina aba a ye ne omu nyina eye edwumadie no Rumbia was so bebre etimi de cholera eba etimi de fever ba e de yare ahodo bre e na de eba e ma ya pomude na ekofom enti efi de nipa se ye ma efi eba ekrom enti won so bebre wo ya brabo ye meka ne se ndade ya ye omofa nya nhweso Omanfo bi so oba ho e de anigye e kire de nti a wode wo ho e hye adwumadi etese mu a waye krado se obebua ama sa adwumadi atena ho na brano no omumpotem atenwan Kobia ni huni se bola no ba na ayema na ye mefa ya mesere obi bia on fancy fieto se e ba be fa bola de no e ma sere ni se bola na ye ma me frɛ na me friends na kai ni ma ya minti me fa ne ma no ensoa ti mesere me manfo se efi na ko no obi ani huni sere be betia sisi ko na ye na DCE ya ba ye no atoa so ma ko na fa no champion fo ne se nya me hia omo ma ne nso ha omo ma ne ntoa so na na yesre wo mne se yeti afi na yekoso Anhwiaso ano enya kura nti ene ayetiti afi no ho de ayale nkwa fi se toilet na ye ma so ye da so kwaso esan se omunya baabi enkonti no ye besra mpanimfo se de ya hya se ye no mo meye mayen na ye ntimi nwie na ye mudada ne hum